Ɛnnɛ yɛwɔ Sompa, ɛyɛ Ɔhene Nie asoɛeɛ a maame no, yɛn nyinaa gye tom sɛ seesei a deɛ wɔbɔ adwuma paa nansa yi ɔne ne kunu adi ɛyɛ 21 years anniversary na kyerɛ sɛ awareɛ no ae wɔn ako adare wɔn mu adi hene wɔ awareɛ mu na nea ɛyɛɛ me fɛ koraa ne sɛ maame yi ka n'awerɛhosɛm sɛ 21 years ne nyinaa no ɛba nnya mmae nanso ɔne ne kunu te asomdwoeɛ mu. Ei, ebinom aware 2 years pɛ nanso ntɔkwa a ɛda awareɛ no mu no ano ɔden. Ntɔkwa a ɛda awareɛ no mu ano ɔda no, yɛn nuabaa bi kɔɔ noa n'asoɛeɛ, waware 6 years pɛ no, akɔ ma sɔfoɔ sɛbe de ne eh, Kwaku Donsuro no ahyehyɛ ne to afa ne to sɛ wɔbɛma ne ba. Ne nyinaa maame yi afa mu a wɔkura ne gyidie mu pintinn 21 years ni. Mummy yɛma wo happy happy anniversary. Nyame nhyira wo ne wo kunu papa bi a wanya no a Wanya aboterɛ wɔ wo ho a mote. Ɛyɛ papa bi apue mu wɔ ɔhene ni asoɛeɛ no a, wohu sɛ nkurɔfoɔ no bi pue wɔ hɔ a, yɛfrɛ wɔn a, ɛna menyɛeɛ, ɛna meka me kurom nsuo, meyɛ sei, ɛnyɛ me na meyɛeɛ, na wei deɛ wagyaa mu bɔkɔɔ. Wɔse ampa, ne yere bɛwaree no na wɔkita abaayewa kamakama. Akwadaa no bɛyɛɛ no akɔnnɔ ma wɔne no daeɛ, na kyerɛ sɛ ɔne ne step, ne step daughter no ada ne emu ɔden. Ampa, wagye ne mfomso atom sɛ ae, wayɛ, wayɛ, wawe akwadaa no, ne step child no, wawe no. Menkɔ so mpa mbra. Yɛ papa yi a bɛyɛ naawɔtwe miɛnsa asɛm yi mo nyinaa yɛ mo animsɛm sɛ ɔne ne yere ba te ne yere akɔpia aburokyire na akwadaa no bɛbɔ ɔkoro adu sɛ papa no ne ne da papa yi bɛgyina TV so radio yi so keka nsɛm bebree deɛ akɔtea ne sɛ akwadaa no wɔfa no abɔ dua na ɛyɛ nya papa no sɛ ɛyɛ ampa o sɛ ɛnyɛ ampa o yɛkɔ ahoma no so hello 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 ɛgya maa hɛ ya me bio mepaakyɛw na aho te sɛ yi nyankopɔn adom ho yɛ na musu ɛ yɛ ho yɛ Ɛɛm sɛ bɛyɛ naawɔtwe miɛnsa ni, asɛm bi bɛdaa yɛ apono so ma ɛɛ wo yere ba bɛbɔɔ konadu bi sɛ nokwasɛm ni, wo ne no anya mpa mu mpamogorɔ bi nkitahodie ma ɛyɛɛ dɛ gyaa. Na akwadaa no yɛɛ sɛ ne nananom afrɛ wo sɛ agyerɛ mo hyia wɔ afiase. Nokorɛ, yɛante hwee biem na yɛwɔ atweeyem. Yɛanya ne nteɛ sɛ mokɔɔɛ no duabɔ bi pue mu, nokorɛ bi wɔ mu. Meda ase. Mɛdi kan akyerɛ ɔbadwafoɔ ne ɔtiefoɔ nyinaa. Na memma me kasa nwa no, mede dwatoa sononko bɛsi wo so na wode ama abusua no ne w'atiefoɔ nyinaa. Na mɛsrɛ sɛ wofrɛ me da ɛdi kan no ne da ɛtɔ so mmienu ne ne mprɛnsa soɔ no, Kasa biara a me ne wo kaeɛ a atwa yi no, mfa nkyɛ me. Na ɛyɛ nokorɛ. Ɛfiri saa mmerɛ no a yɛkasaeɛ no, abusua no nso frɛɛ me akyire ne me kasaa bebree. Nti wɔyɛɛ sɛ wɔbɛbɔ dua. Na me ankasa me honam mu deɛ, mennya ntee biara. Na me nna mu ne nneɛma a na mehu no, Nso metu anammɔn kakra. Mɛgye ato mu sɛ aduabɔ no deɛ wɔabɔ sɛdeɛ wɔkaeɛ no, na adeɛ no nso no, ɛɛ mayɛ. Sɛ ɛkwan biara so a maha abusua no, dwatɔ bɛsi mu so na ɛne ɔbadwafoɔ no ɔpɛ abusua no kyɛw ama me. N'agya, ada a mokɔka asɛm no, Sɛ adeɛ no nokorɛ no wɔ hɔ a, adɛn na wotwɛn ara ma wɔbɔ dua ansa na woaba out abɛka? Maame, ɛyɛ aniahanne na mede mene kasɛɛ maa no baa saa. Na sɛnea me ne ɔmaame no teɛ ne sɛnea na asɛm no si ba no, na mehu kwan bi a mɛfa so a metwitwa me ho. Na menka mɛsrɛ. Wɔmɛsrɛ. Enti sɛ sɛ wɔn adane dua no. Mefrɛɛ wɔn mu ɔfa no ɛnɛ ne nansa. Abufuo no wɔ so kakra. Dua no deɛ wɔn abɔ nti no, ɛɛ me a na nka menam kwan so a meba mu no, biribi kakra na asi me kwan wɔ baabi. Nti na ɛmaa me mu duu hɔ no. Nti mɛsrɛ sɛ. Wobɛboa na yɛn nyinaa yɛbɛhu abusua na yɛde yie ato yie na biribiara atumi ato din ama no. Enti agya ade a woyɛɛ yei aboa? Mepakyɛw amboa. Sɛbi ɛsɔn ɛde akɔnɔ nko a wo yere ba. Mɛsrɛ momfa nkyɛ me. Yɛmfa nkyɛ wo. Mpamokyɛw ae. Na wo se wo nayɛ mu no adɛn wobɛso daeɛ na obi de dua asa wo? Ɛnyɛ dua, na meso daeɛ bi wɔ hɔ a na menam nsuo mu ne nnoɔma bi a mennim mu no. Yɛse yɛse wɔn de wɔn frɛ abosom nson na ɛbɔɔ dua no. Dua no deɛ deɛ mahu ne anamɔ a matu no deɛ me honam mu deɛ menhuu biribiara nokorɛ ni. Na wo nna yɛ mu? Me nna yɛ mu ɛne anamɔ kakra a matu no biribiara da adi sɛ ɛyɛ saa na wɔayɛ. Wɔn de agye wo. Seesei da bɛn na morekɔ kuro no so bɛ akora ne wɔfa nom hɔ no? Mefrɛ no ne nansa no wantumi ne mankasa yie nti mehwɛ sɛ nyamboa a me ne mpanimfoɔ mmienu mmiɛnsa bi akasa a wɔbɛka me ho a yɛbɛkɔ abusuafoɔ no hɔ na yɛho di yie ato yie. Na yɛse wo yere nso ɛ ɛ ɛ wo yere nso seesei asɛm no wate? Ɔnam kwan so na Ɛwɔ sɛ nka naawɔtwe atwa mu no na ɔba, na ɔse biribi kakra si no kwan nti meyɛ sure sɛ mfiri nnɛ yi ara nkɔsi ne Memenda ne ne Kwasiada so deɛ yɛbɛhu n'anim. Na yɛ sɛ saa na awadeɛ no nti wei na ɛbɛba so anaa mobɛgyae akɔyɛ akani akaba yi? Seesei no deɛ me duabɔ no ho asɛm na yɛbɛdi kan aka awie. Mewie a aka no deɛ. Na kyerɛ sɛ wopɛ wo nkwa ansa. Mepakyɛw ae. Ei monhwɛ yie o yɛ papa nom ne yɛ nuanom mmarima na madi madi no monhwɛ yie agya adi adea seesei paa sɛbi sɛbi ɛso nti sɛ atwe o ankɔdi a tikadie paa ne bɛba papa A na wo kasa ayɛ keteketekete sɛ kraso ani a tikya aboro no. Ɛntwa yi ampa. Megyaa na mede wama me se koraa fem. Wei wagye ato mu saa no yɛbɛyɛ ne dɛn? Ayɛ sɛ wagye atom. Wei yɛbɔ ne ka anaa yɛkye no akɔtom? Ae, Akua Ntwua, Makram.